Medase. Ma de hye na mo ha. Wo jimi ahenewa. Ahenewa. Samu hu ye anwumre wie yi a. Me nka se enye bone, eye bone. Bone eye ne se me ye mfie duni na me man hene ko na kura. Na enkoso hene a wo rawra aha me saa ni oman no nya me nko a sa opo hene adi ohene a opa adi no nkoso hene onfiri adihyebusuan num ordinary sredi aba sania ye nuanom kokofu fo ka kire me no se obi ode oso ofo so ya ode hye na ordinary sredi beba no na hemaje na sia ne se ye kurom ha ai se ye nya no santi me ka kire wo se me mpese obi beka se baage obi bribe wo se ya asante amamre enti ohima me gisi ho enye ono nso nko ana na de srede e baaye be ye nipa be ye num afa enkoso ohene de na de srede e baaye ni na otwe ani bosome na wa hya ase na ofre nhyiamu ochina mete wo se oni ahemfuru bi ahia wo ha adechia wo se wo ma ahia wo ha enti nyame ne nipa nim na asem na deme enti emaame de na de srede e koma na busua pani efise meni na busua pani nye baako eno achi ye nuanom kontena ase na kokofu tinsemsem a ekoso wo rawra woto nsafreye ye kodu ye no so nananom busame ne ekoso rawra so me kire mu kire wonom se ne nyina ne so omahene ko na kura efi se omahene ko ye no na nkoso ohene tatame se opese odi omahene enso me beto me nananom ono nkoso ohene no onka mabusua ho enti me kire mu kire nana kontena be ma kontena ase oji abo me kire mu kire one diko ma hene se sa na asem na tie woji tumu wo fra ye nyina bo odwa kese ebisa na hemma ne ekoso ne ha me wokurom ha se me ni o man hene na aberewatia me dan kuro no kakra se me mpese ye wura beti se kafra kasakasa asi no kurom ha enso na nkoso hene chinchin opese entokwasi mamma ho kwan enti nana dikoman ni be ma kontena ase efre ye hyiamu ama ye bodwada taa ejabonum no busa won busa me ne enti a ma cha me nse hene kire mu kire wonom se ne ekoso no se ne mrantie no eye nkoso hene a group afom gank ewo me ho me se me dane ha no wodi afa ha ekura mra bi me wo ho awie a wodi court injunction abrem se me se me si ohene enti wo mpene ma me si sa hene no me wo ho a me kote a emrantie abose akọ police station se me si hene a moja begu rawra me wo ho a me kote a ne mrantie yiara asan akọbọ me ne nananom atrankonwa edua makọbọ ye dua se abanya mankrofo abetwa enua bi take ewo ha nti yanya nkontan ma wo mo mrantie no a omo kọbọ ye dua ampa wo bo dua tutuo eka ho ni nyina wo ho ono nkoso ahene na busuafo enso nipa du nso akwaside me wo me nkonwa so a wonom aba wo ba ya wo masem ne se makasa tia wonom no wo ba be ma me warning obroni se warning se wo da wo man na ni nyina me hwe se nkoso ahene yi be frɛ nkola na aka se da bi
me na me se me pe ade wo hema no ho enti munya ne amoye no ni nyina ankosi baabia enti me kire mu kire kontena se hene na dikoma hene ne dodo a ahia ho rawra trankonwa eka ho bi enti wo bisa me nipa won mo emfa obuo mame wo kurum ha no me kire wotwe wo ba abonten a video eka ho won mo cha se wo pachew na mo amunum se wo mu ade a na nya ahemfie chiame fo ho ne ensonkwafo a wo ho wo manfa mrante ho anche wono wo bo woka na ka bo na chi no onu na afare no ba be pa achew se wo ka che se ninti na mofra no de won mo afa ehye me enti opa achew na wo manfa wo ho anche wono kafra enya na hemma na boka enye be ma kontena se na boka enye na dikoman na boka ya yenu amamre no awe wonum enti woje tumu se wo be kar wo betua ene ye de sore ye na chi no asawa make afi etwa mu asem afi mi wo wa aba fontentan wo se a na wura hema ne kontena se hene agbo nkoso hene apo na no madawroma mesremo se wofumu a wa hemfi a yemfa nchew wofumu wo court yemfa nchew na ebeye me ya bebre se enkoso hene betena se ahwe rawra nkoso hene betena se ahwe ama wodi mofra edi nana hema ne no ba kontena se hene ani mu betwitwi fom a ontumi nka nkyere nkwala no se munya ne amoka no enti awie me frɛ matena nkonwa a me pese wiasefo nyinara eti se obi ani wa wabo nkoso hene rawra nkoso hene wabo na po na asem na enye de ene won mu abua no afo bu no ena ne mrante na wo mu ade no a ontumi nka nkyere wonum se munya pani de pani ede ato abe fontentan so wo kan ye obeka ne se onim ho hwe enso oboa metumi atena kan kyere se nsem bebre ho a me mpesa meka ma wiase ate papa no mi ama kan kyere no se ni amofra no ye no ontu wofo ye wie ho achi ya ba ye kurom wura akwasida bibie mu aberewa me hye me wo me nkonwa so me wo ho a emrante bi di mirika ba se ono nkoso hene no mrante no akowia apagya hene akonwa enye sa wo mo anajo nopa ye akwasida ada nopa no ono ma gbawura apagya hene ne mamienu so abuo akotama akonwa tuntum no enso neda ya me kasai metumi atena ha kasai apagya akonwa ene akonwa a ohene a owo ho a waso akere yewura wo mo eso akere otumfo nyina kwa wonsa mantwire aka apagya hene pe no te na akonwa so ena nkoso hene meka so odon efisa ne mrante no a edi mi aniamo ho a wo mu me no a wo makoye bi kontrase no wonu mo na asan bo awura nana apagya fie akofa na konwa tuntum yo yeguso hwehwe akonwa no ono nkoso hene kro ya de me akọ region dambai akoma BNI4 empo yekodru ye no papa na ni je se ompentokwa rawra ekura eso ye wura nso na nasase ni enti se nipa mienu ko a ono ye miensa so a opata ye gina ni je ye etwa photo menkoto ya nkoso hene de photo no na mo se me ode mi agbom se me se yemfa no nsi ohene awa akonwa
sana apagya akonnwa na wa ma mrante na akɔwia no eno so na nkoso hene akɔtena so bɛyɛ bosomni sɛ ɔman hene akonnwa mesrɛ wiasefo nyina sɛ ɔman hene akonnwa e ba ko pɛ e wɔ wrawra pia ɔno nkoso hene kuro yara ɛna wakɔfa registrar amana ba bɛ register bɛ gazette akonnwa no sa apagya na sa okɔfa registrar ma bɛ gazette akonnwa sa apagya wo sa dan ho ka sɛ ɛyɛ ɔman hene akonnwa ɔhen no kuro te akonnwa no so no aka sɛ ɔnte ɔman hene akonnwa so na wo na wo bɛkyerɛ ɔhen so ɔnka sɛ ɛyɛ ɔman hene akonnwa so ɛda hɔ nyɛ nɛ emre tintin a nananom rawrafo ko so akyerɛ yewura enne nkoso hene rawra se akonnwa no ɛyɛ ɔman hene akonnwa yenuanom kontenasefo ɔman hene dikɔ man hene afrɛ sɛ asɛm no osiesie na papa no ntijai ye wo ha ya wada bi ahemache nkɔte ye de na akosi hene wo ahemache be no miansa eno so am se photo no enenam wie mu ye de nkoso hene akosi hene wo bro no bi so edi na si akonkon de na akɔ wie fa kwa wo kɔ wie akonnwa nde kɔto ye se ɔman hene akonnwa nananom adaroma se wo ye pani na wo tena wiase se wo kuro mu a akwakora se wo na wo pe kuro ni ye enti mesre wiase fo nyina obi biara kasa me kan wo bete wo kan so a no wo se eye kontompo mani abeto me nananom ya chicha wura abusua bia wono na konwa esono man hene akonnwa enya nkoso hene ba ba chiche kuro num aka se ono de okowi obi akonnwa wa betena so man hene akonnwa enya adwuma da enti kakra me pese wiasefo eteno no wo kan na chidifo no wo se oboa enso ye nyina ye okrom ha won ma won pen no kure no ena di nkoso hene osu afari achi na dia ne se waboabo amrante wana no wako no fia na wa ma wonsa wa ma osika na won mo kan ya wo pe kuro no ni a wo mu hu ye kura wo se wo mu ahu ani nsuade ani ammo ho na wo yi kire ye mpanifo empo se wo bebo me di kura wo frɛ me abena asafo a me pese me bisa wiasefo nyina se o ma te se akwam hene ese hene aje wura pe no wo pese wo sesan ya mamre wura so yesi o man he kura kontre fie ene ekoya amamre ma no ni amane mesre o man wura senia papa no osu afari nkoso hene oye no opese obɔ wura na nso nyame ne ye nananom tumi nti enya ade ebeye akonnwa ye beto se ye o man hene akonnwa no yenya ye de hye kama Piao. wura yenya ye de hye papa bi a odi o man hene enche ye bebo kwan akoye wura ho wa akosi bibi a kire ye wura na ye wura ma ye tumi no a ono ankasa obehu se do obesi wura no obehu se ni kuro no ya somu ye na nkoso hene osu afari ye no de eme ya se oye pani nanso onye nea pani ye medamo ase nana mpacho udin nana safo awerewa wura hema ena ekasai
That was. Krebe kuku. Obewa mesiemie. Na adu esiemu krebe kuku. Obewa mesiemie. Obewa mesiemie. Yewa manio. Atiti atambe. Yewa manio. Turufui. Ye. Mesi wara ni mo na kwadawo. Na wi wara ni mo na kwadawo. Akose ni mabeku de mi wo bi nsumi a. Mi wada akose bra kaso de mi wo bi nsie mi a. Mi wada obi asie mi o. Mi wada obi asie mi o. Mi wada Yana mampoti sabrewa. Yana musi amoye. Yana mampoti sabrewa. Yana musi amoye. Yana musi amoye. Pakame. Yewa manyo. Bekisi atati atambe. Yewa manyo.